Yetutunasio Amamre Yetunjinio Yamamre Mumienso Muye Asasi Biara Eni Nuyajino Barbara Fre Every free was rest Enkundia Ojiri kwae Nipanso Yedie Tesa Omebia Ewana Mamrinti Yamamre Mumien Somuye Amamre Yetutunasio Amamre Yetunjinio Yamamre Mumien Somuye Ojanjrein. Ebranaso. Tete. Ye free Airborne ye free bedroom ha. Eho ne yesa bu nkompo ahwe yachi. Empani se aduane dwetre eye bona. Enti na abo akwakuo didi anu oja bia hye ne mfumpu ase. Na se kom de no a wodi no apuwesa. Na bibi so se oni a waira wa mamre. Yo bronike no utimi gbe biana. Ya hye wa hinema. Enye ni wo the Santi and peace and despite media. Actually, program papa there na disia ankasa wom dia babeto peace 104.3 FM. So brother we bia no mienu pam de kra. Ni ahase ye frɛ no tete. Oni pay so ma rebi ukuro mi na be ya we re gabase sanse amamre yentu Nana Adjei Sikapa Odoman koma chirema sabre ya matrasie na ye bo ade afre na nyankrompon twiredua mpan acheche atwetwebo nyame a woda akoye mu wo hwintim preko katachi a wote aburuti akokosa wontwamra ye nsra bayi mu Ghana de shemaima ya mamu nyina ha wisi ya mwaha eburu ya mwaha nyado ya mwaha okudonto ya mwaha apiafo Abraso se edemo eba enkwankwa nuase efitie mu nsam ene de nananom edigya yen na se eduranyumre na abrewatia esoja na okua enkukuagya ne etra ho na yeto awoja na sa abre yi se dane bode atum na egya no enyenya jasrama na yanhyejo ne dane no ahurija sabre ne asansu asiwo yeyi bode ye ahutum na ede atum ya mamre momie somu Achaza ampa yedru tete amamrem na da bia ya trase na de bibi ba akwa brew na menu nyina ya trase ne yesua nwade da pen atwa mu no tete dwumadie yi
ye shase kyerɛkyerɛ ɛyɛ kwaye faso esi hene ya ba bedru se hwan ne ye de di akonwa ɛyɛ yie ɔde hye ye de di akonwa no ɛsɛ wɔyɛ obi a wɔn pɛ ne wasɛm wɔn kontokɔ wa abontene wɔnyɛ pupo wɔnyɛ osadwiam wɔmro na abontene ɛna obi akwa akɔfa no aba woni dam anase ne honam baabi ɔnyɛ akurukyerɛdeɛ bi angu ne honam ani de ne mu frɛ ne tattoo no wɔhyehyɛ ne wɔmɔ no bɔne nasum ɛhyehyɛ asomadeɛ wɔde hye ɛmfa sika gon ɛnyɛ ne sema obɛha ne nsa so kawa ɛboro bɛsɛ wɔha ani du ne nsa te adu ebi akawa bɛ nan ɛna soso wɔ ba na hwɛ ne komu a nkɔnsɔnkɔnsɔ asesa ne komu no ɛno sɛ wodi gu nsania so a atwi sika futuro bɛ sɛ predwan wɔha ani akyire afei wonye obi a wɔnam abɔnten edidi abɔnten basa wonim abusua ne adehye na mamrɛ wonim kuro no mu amamrɛ wonye kubɔni akɔtra brokyire akɔtra obi man so na wɔn mafie oyi obi a wɔte fie wɔkɔkwasafo dwuma otua wɔ mantoɔ ɛyie ba wɔba otua yi aseka afei yɛkɔ yɛfrɛ sɛ yɛmra himfi a wɔba bi ɛno da nkyɛn a wɔnyɛ maasɛm wɔnyɛ obi a wawo ha na wɔnhwɛ nkwadaa na wɔnyɛ obi nso so ɔyɛ kwadwofoɔ afei wɔnyɛ obi a wɔni ne ho ni wɔnyina yɛ nneɛma a yɛhwɛ mu ehunu sɛ sɛ wɔwɔ saa tebea mu a na udi hina etimi ɛma ne yɛ yie wɔde hyɛ biara no otimi edi hene ɛwɔ ha ɛma ne yɛ yie. Utie obewie tumpan no a wɔkyerɛma no wɔde bɔ sɛ enhoho wota bese ho enhoho wotare bese ho wontemwie wontentɔm enhoho bɛyɛ bese dan Adjei sabre na Adjei Sikapa matrase Tete nie yedi kan fa sida ɛsɛ ɛma maboafo asabre wo mu bobichi dom dom no dia wada no ɛyɛ producer general Ken David evangelist Kevin ane opele photo ewa ha atia donkonom afe Hayford ane junior ebom chidom memfa sida ema Peter Square fise de ye nyina egu internet so a social media Peace FM 104.3 FM Peace 104.3 FM Facebook afe YouTube no ye Despite Media Tete dwumadie eba ye enchei date be de di kai Tete de di kai kra anso sabre amanfo asom ewo soro medika datefo enyina se ene ahwefo amowo YouTube so ene Facebook Sikapa Root Culture ye streaming live ewo Facebook ho na ko YouTube so a Sikapa Root Culture Foundation YouTube Sikapa Root Culture Foundation sabre amika say yanam enkrofo akroso enkrofo amanso ene ba bi abakwasem ewo ekofa ehonsem nyina de ba na ye de abekere amanfo na ano ye kɔ awukugwa eju ko Sikapa Root Culture Foundation kwa efa so wo konfa noche enema a wode ba ye ekopem se woye na wanwa dwuma bra wo kɔ asante mamu dua wo kodua ba ko okumase kodua ba ko okumawu nwira efifiri woni fie bra ye wo no bofra efiri soro ebesi fom nye nipa na duaye na bofra no enguda afei abe ana wode besi ho ba bi a wo command mass doma besenso no esoro ewa awukugwa ensuo a wo frɛ ne mafiri mu kɔmfo no kye anware wo ba nanso onyama man kwada no ba ye ano bɛkye
enti sabre de yanko amamre kwan so na yanko so ketem na bra wodoma nkoma kyere ma botwene esamrani na ye kai mo se nyame ya adomo a adwada memenda bai 13th July ye nyina ye ko asenkuhia owrenchei mamu na owrenchei manhene ahuna bobrim pra agensemu sabre o si ne hemia sa na kuapemfo beka eye owrenchei manhema nyame ya adomo a efiri memenda nwumra de kro no na owrenchei man wo manya ohema ye chia ehuna bobrim pra agensemu owrenchei manhene na enade na da eproso ena ye ba be ye ebe enho adwuma ya na da bia wo beti se abebufuo ye wo dwumadie aye ububa me nso metebe eda piece so aseda enkanya me se se ububa me nso metebe no amanfo ani je ho papa enti da bia wo bekọ Facebook ani YouTube no wo bensa amanfo edi akira wo mu tie na wo mu hwe ububa me nso metebe na eben bi wo yebu a na ye otrimu kesere ne asem ni bi wo wote ewo ebemu a ya wo ntiase ensemfua bi wo bemu a ye ka de fra ebenu a na akwa ese sebe potokasa ewo wasum be ya potokasa wasum fi se bia na wonye obi a ye woye sebe otwini anasa wo obi a ye twini na so ya antetew amfa sa akasa ni mu entinya de a wote ase ebiane akwantuo ya ne abrabo nti ye wo kopie baabi tinya de a wonnim sa asem ni nyina ebi kura wote a asafe no wate asem foforo empani fra na emmo foforo eti ana ye ba bebu ebe akese a ensem wom ana ye jade amatiefo na mo atie eduru baabi a ye bie tetefo no asem bie wom ne bebi a wonte ase no wafra bisa na abebufo toto wuro mienu ena tia no ma ben wo bemu pa why na bube na edi akura ne be abaye nyansa kasa na obanyansafo ena bube kasa bia ebe wom eti ayigbefo ewo wo mu be se wonya igbeni ba obebu ebe ewo igbemu gurumafo enso ewo wo mu be kasina na nkanafo ewo ebe sanso na nzema wo be twifo ewo be na ko emfantimemu a wo mso bu be papa kasa bia ni wa ebenim kasa ebenim no na sabe nyansa kasa ankasa ni sa kasa ni mu kasa be ne ye kai mu be Hausa for ewo be na wo mu be ba ko pe ena masua bula ya tashi kona babu Hausa ni se bula ya tashi kona babu ba ma so be ma sori ade na krokroachew ba ma bia so be ma sori a woda wani nkom wo so woda na krokroachew na kire se ba ma no ekura ni nipaduam ni ntiri ade na adwene na ni ade ni bibia nti bula ya tashi kona babu ba ma sori ade na krokro na achew enti ena osei kofi ayeta frɛ no ɔkyemai kurase ni sabre ameka sei wote ha ana Dr. Akwai Diatuo ofri achem twa piase ono so ene wote ha bikotu oba bontre no mu kontokwa den ben wo mu de kasa we di ben wo we konya na wo so dia wo we so na we di atwi we twi na sabre di mi pata ntokwa no enam so mumye nko peace na enka yesi nya akum yenko na adwaye nko aba be pie Dr. wo se kwame ne dan eye enhyabakase yanim e wa beka nkwantai die na mumye nko trase hazo na be nyina obi atie wo radio so na ne mo bena akase na mo no mumbu na mom empani se ubu bena wo trase a ene ehun sampa wo bube na ebe nso so ye ne kire kasam na emakasa hote esanso hunta
assembly ana efra assembly wontoma enti bebebre wo ho a se wonya banyansafo a onti ase uduru ba bia de be kasa etimi yira sabe so sabe mpreduasa obagimifo ana bia obi a oniminyansa da so kasa no onti ase no na ahunta no etimi de be kwai asem etimi de be fra asem ntoma etimi de be kata asem so etimi de be yi asem pie etimi de be boa asem bi ni kasa bi a obi ka ema antiase ne asekire no eda ofan eti obanyansafo ene yebu ne be yenka na asem kodru ba bia nyansafo ahia no a wo be se Abebuo yi na etwagu na nyame ya adomo a adwada ebeye yi ochiman ati asemde ochiman abontendom hene osabere ma boache dankwa na anu no okwa akurasie na ochiman trasie eja ne kwan na mpanisi etetuam ha ebeba akonam dia wo no ebeba akwa frato adrebu nso ebo foforo pomam eba mienu frato Tete na say yenya de obeso eye ochiman abontendom adwa no akofra mu enti adwada ye kwa abamre so ewo chebi abontinkasie mu na eye ohene ba anase etwie ba mafo ofori ata ono ne ewu se sabre obeso abontindom akofra ne mu ebedi hene se chebi abontindom hina eyeye na abakwasam kakra ewo ho ene se Chabi abontendom akonwa no aya ochenhene ede ma ade amane ma enti sa onya ochenhene ba ana wonam ne ma ne la animu a wudi chabi abontendom hena enye yie kane nanka eye adwabi a nanka adehye na edie ewo achim abuakwa na ebeye ochenhene ofuriata se na ofuriata ne penso ana oya se afedi akonwa no ode ma ahene ma ekoye adesidwa frise wo mu nana yebeka se wo mu eso ochenhene ne sisi ankasa nanso wo de koma adehye bibi na baaye na dabi ochenhene se na ofuriata se dabi me de ba ma me ma enti ode ma ochenhene bia na wadi achim adwa no dada ne ba eba wo bedi abontendom hene ewo chebi abonten so akane nanka entisa na emom eye na nase ofuriata penso na yesu abontendom hene wo chebi a na ya atisa de chebi kuro no mu no wone ohene a wo chebi eju ye wo chebi hene wo ho ana kuro na nkasa so ochehene eho ene natraye anana konwa kase edi chebi kuro no obakwa konya ahimfie mienu ahimfie kase ayo for pani anaze kuntunkunkun na ahimfie anana dwa na wasa ba benya abontendom hene enso so ahimfie bama asare apiatu ana traso 1935 nachi ana bama kwadwo apianyo dagadu ebedi ye na chiri bema kwabra motia enso ebefro eye chebi abontendom adwa no na chiri na bema kwabra bosompra enso edi ho wani anche na bema kwakua moa enso ebefro chebi abontendom hine na bema kwakua moa echi no bema boachi nhira enso behirehira akonwa no so kopem se okwakura ema bema owo hine echampon enso ebetrans na chi ana akonwa no ye pagya ne dibrane free bema eko osabere ma
o chima mu na konwa e wo dibre de wo ho kakra no eye bema pagya kosoro ye osaberma e koda asebre na achima bua kwawura eye osagefo asemusuro bodise ano ye chieftaincy titles eti ye pagya eye abontindom adwa no efiri bema ekoduru osaberma eti 2005 ana osaberma chiripie boache dankwa ebedi adwa no na obedi wie ye no ana afei ne bra eso ye ema 2018 ya oto anana no wonsia de so de amane ekobom so oba besum bi bema be ye bi no anye nyina okọ na kurase eti etetu madrebu ya ebobi pumam entifu zuni wa apegyafo ewo ho eti nananoma ye nhihye ye ama eye ochenhene oforiata otoso miensa ne ba ye oforiata odika oforiata otoso mienu ana oforiata otoso miensa ne ba ni chocho mucho po aya ohene ba mafo oforiata na sabre wo ba be di chebi abontendom ni nyame adoma eda dwada ni aso na enkoduru dwada anwumre no na chebi enya abontendom ni ho say ye obeso afrem no asibibi a kire na kora wonya ochenhene eba wontimi ni chebi abontendom ni enhyehyeye ene ahenie mu niema no enti so hwemu a ochima bua kwa enko na wo saa mamre no aheniem wo ko ba bi ti se doma kuro no ohina wo mu ene osiade ye osagefo agema badu ono ase ne doma man nyina ahene enkroto a wo cha doma ase nyina no ebesom no wo ko de nkyira mamu a de nkyira adwa no ankasa esi dwokwa de oteso a odefo bo amponsim wo ye dwokwa ahene na enkroto a esum de nkyira man nyina so ehye nase na mom ukot achima mu dia ochenhene ya achima ni nyina hene na mom chebi kro no de wo so sa wo mu hene a wono ene abontendom hene twafato ne sua ebeba exams BEC ene wasi enti sabre nyame ya doma dwada emo be se nondu na amamre ahyehye so ewo chebi abontinkasiem eye kuntunkrunku dwamram nananom woti awe na de nananom wrawra kwoto ayedim sika fibre me ka na me ne hwan me ne asora wrampi akwa wododo abusu ayempre kwa asora wrampi akwa sonson twen krawiri nananom asia katape krape awe na de nananom etwie nananom amaba konso etwie metano Ofrite Chima BA United Gentleman Supporter see Osagefo amwatia wo foripani asona piesie asona nanom a odomankoma ehiramo mo na mo yes di mani nsem asona jima eso nkontam esi aye tumpan so ma mumu apiafo ama aboasewa odine babra asrafo do cha abusua ni nyina da no mu nyame ehira wo cha abusua ni nyina asrafo ho feche wo bia abusua wodoma nkoma mfa ho fe ankame wo mu asra ni ba ho fenti wo asra ni ba mfare ma baifo nyasa baifo ba we no obemebe wo ana ni risuro no baifo achiwade ni akwada ne ho fe asemu suro bodise won pe wasam kra obecho awitesi a no na ma ye hu odumfo enti sabre ye bekọ na ayekwa kosi ebe na kan no wonso so tra wo radio ho na tie ni yie na fa tetefum manmen de wonti asie bia na ye bebisa wo na wonso so ye be frɛ wo na ye be bie kwan na wonso aba be kyerɛ wonso wabisa na de wo mu ya kyerɛ wo normal no kyerɛ to 0302 25 7900 0302 25 7901 ayemienu 0302 25 7900 0302 25 7901 Bechia odishia asiedu aya achembegro dishia kronkron sabre begroman ye chia obi biada me ka fanti akwa emfantini a ye frɛ na akwa
When I am to home, I wanted to home, and net the also a bear and cassa. Not every day, when you're to a brand here, a brabo anywhere. I fear be able to come to Columbia and nature says, Safiano, a bube, any at Tibetana, and to come perfume. No moment is over Obacasia so, and your bube, I a Chenasia. Now, Obio Ebenyansa for ye, your bunbe, my young cano asem, a tububa, menso metebe, Quabraquadu, as say. Chebi Jasin and watch highway. Minya ya bugi uwa Buadria, a Duke's filling station, Buadria Quatia, one director. Boka Brako Dunum said Makai Ajos, Minya Tramantain Ajos. Naya Kamu said Yamea Dumwa, Meminda Air Bay, the now watch here, and Yama may if you could do or contier. The beja na kwan krakra na wakogera ho me waba sumbi ebia enfri nenu wo chena na ye ma me afia kwadu wasi afri anu premu afri America na waba beda eye esukochia mu nyunyuno atwen kopem se edafia da 19th July ye be ye amamre na afei ade echi eye memenda 20th July ya ye ja na krakra be ya sorry e wo adenta frafraha ye Victory Presbyterian Church. Adenta frafra one ye be bibia ye yakwena ko krom aye chebi akokra no na afa yasa trase e wo hwa agya no kwakra oh mafia kwadu okontie obodo mewu da hwene mu kwadu bapa tuntum semre ye asamatu ye ena to focus an ka tru pempem ankoma tru kohwe anomate wata prefo tentefoa yete won kata ntefro anomate chwa anomate wa wano ate a wo so kasa mu ekwan ye ema yenya mu adesua yenya mu mfaso ene emu entonsuo ma afia kwadu okontie yedro krofo so ane akaya anum ye bo odi fatase ye bo frisa osamampa ye toro badin osamampa odi dwan de nipa abaye no wiase no owuna ne ketremampra na atiasefo na eka mana Adjei Sikapa ni aya tete jana so me afitam obi tawa wati wasamase okaba pa lewe boni ama wata video pem Yosuya ma wene mpo obi a wata wono ni chat makropa okojina baby say apana media mi fraka menti abana na odi yakoso monday flower ejina adan obi e baneme hey yeah coffee e baneme tete beka sono na efiri tekachere tete beka sono na efiri tekachere yeah what yan kama ne nwa akwadi atuo efiri achemtwa piase yes na achemtwa piase so esum chebi abontenkase osagefo ayo foripen nadwa sa so na ochema ekurase ni kofi osei anane aso so fra samankase so akobo osiawuo so ade besom eye chebi eye foripen nadwa edi achimfo mienu na ahia nanso minim de ntira wo mu hia na wo mani abri wo mu Abebuo ya frisa funtumfu nafu one de nchemfu nafu wo budi ya fonkro enso mu didi ana mu okum ni nyina ne se aduane edi ni mnase twitwi aduane duru mnase adede ekoto ye mu a na ne de na sa na adane bibia ho na sa wo sa kra de badia ene na aye sebe so sebe mpredie sa wo sampobre sebo tete beka suma ne tekachere ya adamo kontokwa na mhia mo na wadi ani bre so obi ani abre monto munyi ni makoma kwa tiefo tiemo obi ka asem na obi ntiase be ma tiefo no kwan na wo mu ankasa bisa na wadi de ono a sabe so sabe mpredua sa ya se bomofo okum ne bopon no won na kire
ayawdifo nwanam a ope bofo bi wo ha ne de bofo mire bofo bi wo ne de brebo bofo bi wo ha ne de abo aso bofo bi a wo de wo pe enti wo ya no adane de aka amamo tete ne enton nam se de ne ton nam no na wo kokum wo so na wo nko abede na waton wa na eto abede ne wadi je de be na ade be no wi de ayi wakono wi ade aka nyina ya amanfo de na kane de bia akwade atuo aha woni na tuo ha woni na tuo no de asie bia no momfa hyehyɛ so de tiefo tie mu yo ne de kan wɔchema akurase ni me ka mo ate ahyɛ sɛ ene dwumadi a yɛba bedie no wone asewo de hye twa piase ni mpɔn bari makentena mo a me fi dɔtɔ so ɛbɛte hwe ɔkwantempo mu a menhwɛ machi asana makunkon sɛnti ni sɛ me kɔhwɛ machi na sabayo aso no bi etwam na sɛ wɔne mani takrata na ehefo na me de ene to ɛfa ɛno nti ɛno ane sɛ me kunkon te sɛ kontromfi a wo fi dɔtɔ so ɛbɛte hwe ɔkwantempo mu a etubrane da jabofo ho ekɔ ho na afa wa krankran nani ehu twia pia bi a wobeto no ho aguso no etie na de tintim wo bibi ka won so ka na afa otamom bile panya ko edi atue ne ambesa wo te ase ne se jabofo se odi etu beta ata krocho mansa wo kwaye ma na nye dukura ne magumu na me kan kyerɛ wo se eba ye bebuo no wo mentie me efse wo tie me ahwe a wo be fi wo be na se wo ntie me so ahwe a what petetu asem se be nego se oso utebe utuchi na obu bede a ye makasa ne munye du ye campaign sam ye nwura burumu ye to dete mu ate na ebere ye hyase akura ni abedi fosi anomponi na eburum sa enti ye fe na nsusuasuo asam wa kofi ane kachira kwadi atue na kwadi atue kura bebem no se de wosi ball no ho mra na efiri doctor so tibesi ye se control fia wo control no na nya agro ani na wo bia si bibi ntira de yonko ena ampaye dwa e wo tete so wo kura se ni kato ne te makata ti o hunu de ai me hunu he ena de waka no kura di kan efisa ye na ya so na ye yampa opanyi me de de pesa wote asere se kura se enye na busu ni kusia mu bisa nsa abo be no ne se se ekura se enye ne busu ni kusia mu bisa nsa abo be no ne se wotira bo ne se sa boto kura o se kura twema o ria sa so ya do fia o yo ane abo ahweawa na no se hwrema na su kontonchi na ebo opanyi so kahin ane atebu mpu ni mpu ne hu de ne hu hwam kaka no kuro kakahiri ho bom ana ate wo bom mpu ni mpu de be hu de ne hu hwam yo kankabi enambre pidu na so se ba kubu a otoso apachi opanyi tie akwa bi de meka onu ti matrasi anwe sa bewe na bewe obi obebu bia o chema kurasi nwa mo bi dia mesa ma me say se woda aka nyansam na watu woda ne jimiyam eno so de yampo me say aboa kokosachi woda woka na woda na dedenden a wasibi ntua woda na brawo a wasime famadi panyi tie abase boni ti na kokosachi odidi sumna so se wo ya pani na wote ho na wo pese wo ya batampa na wo ama wo ba ensu wo ne mofra bremu a wo kosuma no e wo ne pani bremu panyi tie so panyi tia na so di asem o de ne onyam eyi dwa ha sa opani tia na so di asem o de ne onyam dwa ha etiefo sa bre na wo so wutie na wo twa bi to ye ba bi tetefo no de wo tia se bia bisa de obu be no obekira ase fi se ubu ba na wa kira ase na wo empani se wo saka poma na wo anwamu a fe nyinam se wa ansa yenko yo ane okrasi ne nyanto boase na opepere wo ho a ebe ti se obi a ofa nanta e wo sumu wanhwe ya na kosi nchen yampa opanyitie sanka jasa yo e na brebo ne bodwuma fa wo ho adwen a anka se ne takyerema odi wa woda me ka mo ate ase se eya me akwai jansa di atuo odotoba me matini akofa anochi konfo kuku a odware mo kokko adware mu ye katikisem a wakofa na nantoma e de aba be kire se me nya ne den opanyi asawi dia akwakọ ye se dompe kwatle kwa efiri nkwa mu atofem o dazani antimi ayo o dompo tria brade o pe bibia wi wo kura antimi ayo agya mo wakosi una bo woni prep una betimi awe me ka mo ate ase se edua kwakwa na ase akotena ase ewuo no entekuma wotimi kotena ase ntonko panyi anoma se o su o so o si no ni nyina de kro na eno so de no kure se anoma patu pre se otofa afiri tumfa na wosefa wosiam na wanyina mu a ahantan sebunti na tabubu kobubu atabubu opanyi tie empanyi se utie empanyi se obi hyianka entianka enkitanka enjayanka enkasanka mihuyanka me ka mo ate ase se aboa osono na fidie emienu pe na enam se me ye dotoba de 20 ana be ka kirew na fidie di kan ye fra ni nkumina na ye toso no ye fra no ordinam opanyitie ye fra ba ko nkumina ada ba ko de ordinam atiefo na mutie ena eye doctor akwai di atuo
no wo ye nro nyame ada roma ene ninua kofi osai anane ochimai krasini ntina asamanka sifuai achemtwa piasifuai munye krado yekọ obayitie bobofo okumu no no nkwara so adwa ho no kanka ne proye empanifio ha aboa kokosachi wose wo penam kase yawe wosoro wo yeso a wose kaka bome oh obayitie empanyi se bama yetena so di awere ho no sa bama no an yetena so hwe ataw he yanom a esa fonton from ne moma di akoniaba no wo mo na wo nim sane a omo soa ebonko ma ham eyampa obayitie fonton from twene se etwe kwabrane ko ho ya ne yade se etwe dua kwam he aya me achenkwa sebedi ma prechu wasan a me December bia me nsa beduro o panyetie fon patani wakasa tema ya nyina ho ai me ka mo ati ase tie ni yo na kuntu na fe enya ne awose no wate o panyetie yese se yetu ufu yiribi na wamfa o fa ne yiriba ah na wo pani a wo wote eka pon nan ho no wo se da ko ka kire abrantie se wo mo ne bra ye na wo bo bra ye ka wo te ka pon nan ho o aponchi be mane na be da na pampa mu kura kire he me say aboa ponche wose wo no wo nkofa obi ayire ani akodi na yefre enti wo de ba fa wo maame se wo nim sa maame so baba yire opanyitie se wo ma oba akoko sire bu ya won fa yinkura e de wapampa wi kire ne he se wo ye oba na se ukuta ahofe e wo wanim ukuta ahofe wo chi na botofo kase na wansua nyansa wakosua kuma ne huna mane opanyitie afu a odupon kase ensi so no ye ntoto afudu ya sawra he me say se odupon esi ho no so a akwadi atuo me say ye nua be nwa wawrata oh asrewa ne nkwan na enye do na ensi ni pia bo dejo ai se okrofo mani so be wiawo a emfa ho ni wusakura esi awrata o na se enye na kwa na bufon senkyere ne ai na aboa kwakuo ne sam yetuma enkyere se nti wo hye bidio ah se woni aboa kwa achente susukura asem dodo empa wo so o he me ka mo ati ase se wotwa nsu awie no ansa na betimi aka so danchema no po ah no panyi aboa danchem ene yesi ne hi wonsuo mu no hwe janka wo fa ho ben he okrasini me se me kwa mi si habiem ye ka ne yetirimu ah opanyi tie wansana popina bofro se no na so pete kwache waje afo ai na tu woni musa achenchira mo watuna mu a asokwa wo hura sekama opanyi tie achenchira ma wa atona mu a yes asokwa wo hwere hura sekama yeah awu ba me so bete ba medical catch us enne abani wutie na wo so wo ba bi dia panimfo di jaye no mo kane ma ye no eno na doctor kwedi atu twa piase ni di hye ane ose kofi anane atwa saman kase de hye wo mu ede abo ani asaman kase fo o mu yaduanafo na menchia osabarma adura ko eye asaman kase hine oyine fefe bo awisi machia we die wonua nso to awoso meka osabarma kofi boaten eye achem akwatia ehine ono nso ewo ho mema mu nyina ha wisi medura achem akwatia de na boadua ene na ese otwa mbatwa piase o aya bema na esirife kachobo aha wow diem ai sa menchia aya bema ono nanu ya de ai nanu ya aya boadua ehine nanu ya yeah sabre atiafo tetefo no edam eti wo asem bia no beti bi sabra wo mu guso a wo mu bia aya bema sabre wo ye bema jakwa bema ejakwa no a odi kan ono ene aya boadua hene ba se na otwe be ba ko ne kakrani na ye de no ekire ye eti yanko na ye hwe hello pacho wana kasai Pacho ebe kona boate me ka set free achim kedwaso atiwa kedwaso wa atiwa wa kedwaso atiwa aside yeah Dr. Kwedi atuo ha ana kofi ose kofi anane asoso ewa ha de wonti ase bia bisa yo je obu ba mani je ho ba nse eneno mo jwa mo yere tete ayi mo nwa ida se ebi se titi ba media kedwaso har mo bia ka te video ni na titi ba na de o ma na me je pa ni se e je se toni ro ko fo ma beta ro me pa o che wa de bia fo beta o do mo mi ti be nu ne ne ro me ate aduma ko ate mo akete ebe mu be we yeso ya das yeso ya das papa e wachiri anti mutimate wachiri yeso ya das papa yakọ ya nim na afa ya we
Okay, ya kwa muntu asumpam chao. Obi ba mo ani adamo ati. Obenya kwedi ati o. Me o hapa me jame na so. Dem pese me ka che on se. Empanyin se, se wo pen paso atumpan ya wunya, na emu ye de bom mrane a na wonte ye. Hey, ha, me ka mo ati ase se. Aboa kokosachi. Se osi odupon so a wosi ohun ahani aburochire. Na so osomro sinani ase pe, ene de wo honte. Ya kwa number. Hello. Nana ji me mo hawie. Ya nya dum pa chode shebe na kasa yi. Pa chode je kwa mo afuni. Bada Roma ose Kofi Anane o chema kurase ni ni Dr. Kwedi atu otwa piase ni wo mutia de wonte ase bia no bisa na wo mu emfama. Nana me pese me police ni no nyina abaso. Ayetia o. O mo de ebu de no. Aha. Pese me bo ma abaso na me show mo. Na be so ya pese nya ku dia. If it is a man, I have warm because Yana Manchester and so you need the way I say a man. Ayenchira. Ya da se papa. We are Dr. Yanko. Yo. Dr. Kwedi ati o. Me o. Ti ebe we na hye so. Ma hye so pa. Empanyin se entuwa ate ase na abankwa wo ho a ye fa okonto enye nkwan. He, se ya de mpaboa kase ne di ade a ankaboa na ntwie se ne enko ya mankra do. Oh, empanyin se entakraboa se ye kode na aso isa se ya no wati ani eya ne ebo ho ban. Enu de sa na te se oketra tarapachie ho a ya ntobo mo no. Yo, obi aba. Ya nhwai. Hello. Hello. Pacha wana kasa yi. I love the corner. Why? I love the corner. I love the corner. And think for dia. Okay. Pacha, yetia o. And Abebuo now no about me a bit different. Them Tete me na dey different from eba between na. Ana dey adu twam. And then go one no pa. Somebody kaka so ma bin. Oh, them one me say nwaro. Ai. You come and say that. O ma ya de pa. Ebebe na unte da wote ya sesia no. Wo hwa wonti bibia se. O mu a obisa ba ko bu esi ase eyi obi de Interpersonal ekofa ya. Yes, why? Okay, Doctor Buman ntie so Doctor Bu am. Yo, opani e beda me bu ye no. Me kire se apatu pre, wo tu fa afiri tumfa. Na wo sin fa wo siam. Na wanyina mu a enya no. E wo bu ya kura. Apachie be se oketre tarapachie ho a ye nto bo mo no. Wo hwe ya wase wade. Na apachie no de wo kaye yasom bebrebe. Okay. Yo, apachie ye wo dua bi wo hono mo a eso ababi kase pa meka ne se ne kase no ebetimi eso se ne nipati baby for friend kontoa ebi friend kontoa baby for friend bahra baby for friend kutu sa eti eno no ebi etimi di kwhye abase edi yi ensa ebi nso ye de sensuo ekwafuom ebi so timi di si meka ne se potobu baby na omo mu nsuo eti eno na enam say ya tadi si dan chemu nti no oketere betimi afam ho na se hu na wadwene se wo to ne bo a se wo mesi target pe abaka ko pa no ama unsu ahwe agu na ye wo kutu no ho ene ye wo bahra ne nya ya de kro na kontoa no de ya na e wo kon aye som ene fa se e kon toa e wo kon sa ho na efiri eba ye sua de e de sabre wo ba me so betime ye da se pa Tete. Hello. Pacha wana kasa yi. Me pacho kojo ya fa me kojo atre. Kojo atem wanji. Yo yetia o. Na de bia bi na de mma me ho adwini. Ai. Interpersonal some ma ko be bia ku Ghana amamre. Anokre. Papa bi. Na me ebe ba ko a obu ye a me form to o se ye swa o din wa pakama na to se o mo sho bunko se den ye swa wa hene we o se wa wo ma so ya ko say eno eni amekan na se wo mo sa fonton from ne mo ma no o mu no nim se ne o mo sho abonko ma ham afa ai de bra wo mu sa ya pa pia eno kran so metimi abo fonton from no wa ha mo watie sound no right enti yakwa akwe doctor ne ose Kofi Anane moto aso doctor yo ho ti ebe we da hye ne so yo akomfotwene se ye kadi wachi na anya wo da o sa wuti
Oh, I know they are setting a comfort and young Kunya and Yan and Hafua, and Yan Conti or the bachelor. Empenyi say a comfortune no recipitimpa na so comfort bejire twama akyerema defo enya bi nworo. Ah, wo pakoma komana. Anya me bisa say asen apati ampa. Wo so wodi kofi etiema ne kwaguru fofie. Ni trenyi wa ya wodi ko twempese. Yeah, obi abaso. Hello. Nana me pa cheme mo ha. Ya hini wa o. Me pa cho o na mpo ti seni o. Oba de acheyen. Yo, nana me pa cho me din edi brigadier. Kwa abiti finish me ka safi tema committee 1. Yo, brigadier pacho yetie o. Ebebe na atofo ma na asembe na firi mu aba bia wonte ase na yensua de ewo ebem. Nana you must so awudi no. E danson. It's FM. Nana me say na ochi jumadi enkwara no dodo na go school me ba oto so mensa da ya de ko si da mu be no enyimra bi me say da me pa cho me go asiche ne sen akwara odi nsie eduba ko no e say ye kasa bebu etire obanya safo etire na me say enka mu pushi ko ne me kana twi enka mu ne be se mieno na mensa tuma je ya leka yo let's have pass a piece of because again enye new that come be nana tema ha ubi tika say me for ni agro adia kasa be ni me mfa wo ni agro me for ni agro amfa mi ni agro me for ni agro nana kasa be no ya shi ya emri bi baba aka kasa mo kana kasa fi yesu nana ebe nwa pass e hu so be aka kasa o say ya kasa o hu kasa be e me so say piece of them mo ponefo mo fa nko ajinjin mo say na tibia mo ba mese mienu na miensa mesrem ni die kwa so mesrem enyo se e kwa so ya so da ase papa na menka ho ai nti wo so sa wonti bibia se na baby by na wonti ase a sa bre o se kofia na ne o chema akurase ni frasa mankase wo ha wo na ebu ba kase no e na doctor akwadi atuo a wono so wo free achemtwa piase ono so e wo ha hello Nana piao Ejen mo ni o. Yo ejen mo. O kan go beri afoti o. Yo dia won tiase baby antiase bia mpanifo ha biso won beka kire. Kana na kam wo ko shi bia be busa pa. Wo ha. Ni na esi no. Ene dia hini na atwene dan kakra. Ene dia wo beso wadaro ma. Ya be to azo nti di tete. Na me ebe no. Aha. Yo di ka bu ye kusie ni ekura de no. Aha. Eno na ho no. Me tiase yi papa. Wo se kofi anane otimu yo no akire mu. Yenko. Me say se kusie se enye na busuani. Akura se enye na busuani kusia. Mo bisa ne sa abo aben ono no ohwe a one ne se. So what you say? So what you say? Na kusie ni akura so mo nze. Kusie na akura mo nze. Ajani mo ya dabo. Se kusie so nze akura. Ajani boy. Ongusuo na ye kan. Once a mwadum e wo wura mu no. Ebinu wo abusua krom. Nanzo obu kase ne ntimi nye pe. Wo twe kwabra janka. Oyio. Adoa kwadwomre fi adoa. Owio kwadwan. Wansane amomre. Odabo. Otromo sa akwa. Odabo. Samwa nyina wo abusua ba akum okwaduo. Ane otromo nyina wo abusua ba akum. Eji kusie ana benche mampa kusie akuratwema abotokura na afi akura de akuratwema okusie abo ba kusie de be na mfian mfian ai wo nyina wo abusia ko nti wo ba hu wo budua no okay wo budua no nwi ni ho kusie dua nwi ni ho ana akura edua enwi ni ho wo mo awusuo no so ya yepe enti wo sesa akurase anase kusie sinye ne busuani ni akura omisanza abo aba busuam e no ne se ai so ati ase mo ewisi yo monkwa so mpanifo bena meko te kofi bena kwedi ati o me wo hopa ne pese oti ase ne se se ne ense entimi mpo akokode no saa na no ma pitin so entimi mpo jama ado de sanso na e no kore he me ka mo ati ase se empanifo se se wo hwene bo a na wo kasa asesa wo opanyi ma memfa ko denchira mamu de ko ti abako sembe empanyi se denchira bobofo oni hwefo de na so apremu ena nwen no ene me so ma mefa wo kwa yen ko tie kwa wo be se ye de ponko ofo odwan no ma wo se da de ponko ene age so soa
openyi ti abeko sem biem empenyi se akatachi ensu eye bubu enye hwam na aso yede tu brane enenwe ane tie be yie pa se apeguso mrante eko mape ewo boma ya kromu a na no nkire se emani apeguso na wiase odoko ne odowo yampa openyi ti ye enkunjire na enti na buru wa so le anopa tutu dwale esu ko twa se onyunyunyu se okurase ne yi woko mape na se wanya bia na no nkire se emani ho ne mo wampe wo so no de openyi ti obi aba Osekofi hold on apeguso for mema akoboma anakoma pe wo boma na tirese bia amani apeguso na odoko de odowo sa te se mi se mi fra chim twa piase ko ware wo chima samama na so ma wo twa piase pa krono kra wo koso a ehu kro ye friend boma ye boma ana wo kopa ma e wo boma kodro na me wo fa bi ne bu be kire me ebra wo ware ne yire me na no soma me sa bra na woni kra nchi ampam da wo kono oba na do fa afimu a ye du oba fi akone ba na ke se wo ya bitwina na mo fa di ayi atore bi a wo twe basa na me ko atore bi a body anyini kusie ana bi da bi na nya kodro ka che bo fa so fa ade na ye bread do na afa so de oba ne ye wo do awia enye yiye fi se de aye ne kwa ye twa ne body e ne ba yire ne akrante ne kusie asa mo fa ka che me se e ma pe ye pe na kokodro na de ja butre Tete beka ason no Tete katre wa hello bacha hara ka say hello yeah me mama ha ani mboni adwuma so ya hini wa o papa me pa chew we dia me sremu a adwuma we dia ekenye ewiase eye nyumre school for titiri yempanyfo dia ne yedi bukaka ne nchiri mmei papa ba ko no waka o se memfa wo nkasa o se me nanfofo memfa ni agro tumrika o se timrika oturu mrika abusiafo mo dituma no mabo mo abaso pa na me sem ne de ejisa da bread a ti me ba ho no mo wasi jasayo enya sayo a na ayeden jasaya nya saya jamanin kasu nya maninka ana beba ekumia wasi asunu emra ni asunu etini no emienu ekumia ne odina mo ade okay yedi ka jira so na tie jasayo no kofi ane o chima kurase ni me say sanka jasayo ena brebu ne bojuma fa wo ho adwen a ankese ne tekyerema edi wa woda what is here what visa abanu saudi ba asetremu a efisa bonyuma enwunu ana brebu ade na bonyuma no kofra no wie de jasa ya nyai na sase kowe obenza fe de nanum nyina asai odi a woda kura nya yie very good and was ekumia no I know so Dr. Kwedi yo I don't know asa wo de hye mi bu ni sei mbese osono afidie edamienu ni edi kan eye nkumina wosono sane ya wote no afidie a yetimi di yi no ewo bra asabio eno de obi a woye sobomofo bia no wotimi etu samena no eno no utu ni kesia na wode ewura ne ade aguso eti se wosono ndu ho na se wonya wura mu se wurudu a ne mlante sema wode bepie no eni ho enti wakam ne eno no wanya no ne etoso biem eno ye frɛ no ordinam no eya fidie a yade sa normal wo ye ya ye disuma fidie na kese na ye nsane ho no anye disum na no no yesum ni se entiamu na wusumu wi a na wape dua poliwa bi a eden pa na wode wo ya no ama no enu ti ni anwohwehwa ne se wo ya no enso wo so ne nan na kuntu na wode apem na ebeyi no obetu kuntu no na wode aba poliwa no wode nam eti obenante a wode agya no wo kɔ ebekyekyere na fe wo gina ho enu ne fe no wode nam so ode nam na so anya de ya dachi ebeyi na ana enkumra no so amana kase e da wo emu wan ye friend ekunu yiriba Osekofi wa ha osi yiriba me say yiribi na wanfa ofa ni yiriba
Okay. So what you say? Say ye two fo ekro no wan tia. Afi ye bo eni breso. Ifi yiri bayi je say eni breso. Da kwa say ye two fo kokoam na wan fa. Ye ka wanim obadwam. Ai. Ana empani ne se ye da wa no paka. Na se wa ntua ye yire wo awigina kete awa abontire so. Okay. Ona benza wontoma Ye ketu okra no. Odi achenchima. Achenchima. Achinchina moa e watena mu. Okay. Achenchima watena mu asanyi no. Dr. Buriye na chere Yo. Eno asawo di hye mi bu ni sei. Se achinchina moa wo watena mu a asokwan wo hwere sikama. Sikama ne ye sikankuma eno matimi de ya eniama e wo jade ne ade. Na achinchina moa no wono nyabusua ba ko pa ne asokwan. Ana achenchina no wono edim nantesem esena so asokwan no wono menka ne se waye mre emo animu ne awo mre kakra enu ti se achenchina no eye adwuma watona mu anase waye wotomfo a ebeye den se asokwan no oba hwere seka makoye se obi a ne baye bofo na ne nkwa mu nyehwam enu de na ge se eni ho jamin se mo pa na me ye yi se ma mo break kakra me fa kakra bi nka ho ne nya okwan ba bia otomfo eto ade ne yefre no todan ba bia eto dade enti yase todan anasa tonan na dan a yasoto dade wom ebo asoso sekaya wasoma so serewa so adre anu ekuma nom enti se atenkyere mo wa tonan mu a oye blacksmith wo bo sekaya ane na abo so kwanya de a obehwere sekama so opebi de adwarbo dia yeah insarete yeah bere wo muto so Kofi ane una na dru so ai obenye kwere ti o tie yo se dompe san ya bompe na dompe se sempa yenya bompe dompe enja sempe dompe oh no de ane awo kan en de no kore aboa wode mirika tente ekro no akọ nanim ekọ nachi ekọ nchem wode koto no panyi abo koto de bon san ya no betu ebese na basa oh eno de esa eno kuro na obi a aboakoto hoi wono so wonka na ntia ne mu odin panyi de pese oti ase ne se ne ofa wo ile na wakono nya oboni o na mo ne ofa no wale ne wadi wawu papa eno de ye no kure ne awafa sasaboro nsam yire no wono ohunu mo tia yire awobu ni segani o panyi minne sasaboro nsam atwempra wo mpraba na mo atia na metifa kwadu bet business wa ene de obetimi fisa wo kura se ni hu ohu na me hu ohu se sai tini se me ka mo atia se hwe empanifo se teto awo hoi enti se dadawo opeyitie se wunsuro kwaye bretu mu maba bubu a enye esu blanta mu na uhurusie na udware wo ya mama charge ama na broso na empanifo asemenka kire wo asewa himfie se uwura twia piase dotokesie mu enchida wo gem prenkensem koma mofa tie okuru kantanka o sei wanti miambo branto atade de ntuma afire nyina na afiri kwanwa ene ne mma awia ya koda ya nua bi aba hello bacha wana ka sei Nana obozio ba nana yetia o Chebi broni krom okontie nyame adoma memende be na otwe ena anadwi ebi okontie besi fo menu ochena na okontie abesi Ghana Edasi aha aha yeda se papa obi akono de ne domponso no akono be na wo domponso mu a aya akono sen ane de koye obi akono de yanko o se kofi wo se obi akono de ne domponso no so nya akono na ene de kwada ne obi akono de nana woko makola ene me wo ho no utimi hu bi kura bi ka say ade wo kura won tia say yeton e say wo ehia o na enso no obi kwa ohia ne pa o kwa akoto so wo hu do post no enyu enye de wo hu na enso eno na obi wa na o kwa akopene yeso kwa wi o bia o de kwa yesu man bi yesi won fa na fa be ye bibi so wo hu enti bia enye wi na wo kwa wi na mu o de kwa ye na de bia ehia no
good nti sanete namram kakra enka ho wo hwe dompo nso no a dompo ya bobi ade nua ne kraman busu ya ne busu ne ba ko no na sa dompo no ne nso no won hye de nya no na ni duo de sese ne aponche nso no te no ne de na hata kakra ana afa nso no emu nso enwe no ana ne de no enhaha man hye de nhyem te sene a yenya wotwe ne nso no a obenya bofo ni sanya ma ne aha wo nya ne sa nanso ne obi nso no opepa no eno no senti ni se ye obi ho no mo a na de a opepa eye bese odi asan a na wo fe obi so ho no mo a besin se de nanum a chese wo me ne ho ntasua no eti no de obi akono de ne odompo nso ejena enya akono ade ne ye sado obi pe sabi wo se anoma petu pre me nko ade su sa me na nkanya za esu no pe na de anoma ansere da bia na anoma esu yeah sada tie eti mun company for na duru ha so a doctor doctor ane apotu press the second na eben se apotu pre di mako na se eye ne ya wo de ne to aduru opanyi tie se okraman tie so okraman de komani bre kwawe apesen so o to wu na abua kraman wo se enye ensa no muti na odi obetwani achi ekọ ensajasi o onipa ho do ntira opanyi tie se mpenken se maduasa wo twobro asu otwa obi ahwe obi anim me se aprenken sama nwotwe aduasa nwotwe ebro asu otwa obi ahwe obi anim afi se na nambo yomani ahaha de na se abro so mani akoko hane ko no ngwe ni Tete beka so na fiti ka Tete beka so na fi o te ka chere yeah doctor dada chere ni anko yo and your doctor Abebuo efiri aya Rainbow Scientific Herbal Clinic eno kofa bai ana me ni wubu be no Rainbow Scientific Herbal Clinic me kama wate ase se ye kan habanuru a ebia na nkrakra opanyitie se edidie bu be sisi ya na makonto mo abam mesia kama omo ye habanuru fake na omabamu ni se aboa ponche wo so abama ahura ya duru ahwe ne dwonso opanyitie empanyi se wokosa na wo si odefo akọ wo si odefo so akọ enu de sanity o na aya empanifo se wo ton wo yare nso a empanifo se wo ton wo yare na wonya no aduru empanyi se aboa kotoko o se sanko yo kode akode mwawire na beji ade enu de ampa aboa akokọ wo se ko nya na ntuo ate se na ntwie na ntu a anka wo bedwirisie aboa akokọ o se ni tirimu asem de onim na nkosu mu asem de onim aboa akokọ ni akokọ nya banko a sa wa mani mirika tuo ma nya din a wo bede sija tie sa akokọ ni na se bon futura wo mpo na aso ye de awia kata ban na kire no se wo ko akurase kwantenten na wo koto se akokọ ebon wo kwan so a enwu ahome kokọ anka se wadu na akokọ no ebia na woda wo kwantuni bi nyama so opanyi ehwe so bi bre nya ne sika enkofo so akwaji sika duro se wo se o hyew na akokọ de bobọ ne nkosu ya de esa nkosu ya na begusu o hye mu wo banya safo ne bi kosu abọ kasem opanyi tie so krama so odana no befa nkosu aduasa mo ya hwe so bitimi de kodu bi mu a ani esa akokọ na message na ho biem se akokọ ba tambo treja ana ohu ne kwase ya yampa opanyi tie se akroma de ne ho hinta akokọ ase dore akokọ no akokọ enye ne ho hu bi da ani awumawu o opanyi tie no na ante atachem no ojera na mo na chi aya obi abaso hello kana pacho hana kasai kana kodi yo kana vietia woni se phone ne pa phone ten nka che tabeso number 2 oboso me fere ho Ashanti region udru wotra ayi a ye fere kuro yi san konongu dumase a wotimi fa bonfa chance kwa no ekwa na timi kwa sisiriwa na nanu ho ekwa akopiem ekobọ kwa no nom ne ade na ko asu obosontwe ho adase bọju sango ya da se papa pa yetia o nana kundi de mentie mu dia na me yewu na afra mu fa me so na me ya no mosak na me tira tira na nei Abebuo ha o mu si tabio onu mbo ya won to nana enu no ye ba na te no ye me pese ka me yase wanu mu bon a on to nana okay wedia nana doctor kwedia tuo ebe na odi aba wedia mitwam I want to nana matwam onu mbo won to nana because me nana nanum ye kama pa ya na ye kase obi enu mu bon a na enkyere se enka wonse mpanimfo no tete no wo mu twimonto wo mu shatawa wo mu rebese na drought cigarette eniwo wi ya enum ya no wo mu obi anum enti opani enyini a
asɛm ba fie nyinaa ba ne so na pani nso nya asɛm nyinaa no ohuna waka fi so pani due matemante ezito na be na asɛm wa pani pɛ so waka aso so nam so yɛ pani nti na wagye amene na nyinaa gu na frum enti niam do so wanum no wanum bon enti yɛ kasa pani no bon kyerɛ bia enka ene wo mu enti ɔse akwada ya dan ɔse sɛ akwada ne wanum bon kora enti sɛ onana enti sɛ onana na jempache o eti ado no etimi nkwaye sɛ wanum wonka na enka ne bon no na yedi gina mapani anka be yire pa o ni nyina kosiwa enka no de ebetu enka bon na asa nka pa na bon de na get na num nka no okoda wo we nchewie tete na ne ekọ ma pe no ne de sisi no nchewie me anum ye hwam na kwa odofo awuru za po anum hwam sa bre de ni paste e paste ese na pike zuma anu anum bon so na we twapia zo ntunka na mo ma se efita ofa twapia de etunka okay because mi fi twapia se ne na mo man nchewie de e na ne anim de kọ ma pe wo anum ahwam oba ne bu se be me abrante de anum hwam oba so hwam na anum mon etina no we hello yeah peace tete jumadi ne de abrewo na yen kwade mo de aba Daniel Bimpong was be show live na ene Abebuo doctor ene ose Kofi Anane e USA mo ye too much nana Zenas was be hwe mo efiri benim no aye kura eno so eben asante mampo benim afei afia twumasiwa nana mo apiafo wone ocheman krase ni ene doctor kwedi atuo mo ya de papa Gertrude abase ena de da bia program tie na mo amara ya me dedodo na wo ma ka ho no de wo mu mi hunu de me kan kire wo mu franchise nana if someone has dual citizenship can he or he be a ken say obi already ahini esempacho ye fa antwene dan ye behwe ye no ansa na we de na de wa Abebuo mu Francis Asiedu Bolenge nana Marvim credit atuo thumbs up doc Kofi Anane ochema kurase ni mo awisi o de franyinam nana Jamfi Kwasi Boaten wose o show na eye ne dedodo o hwe efiri eye Germany afei Kofi Mike nana Adjei Sikapa money adwuma Samuel Yeboabodi nana money adwuma me hwam live every Rasco fashion ewo gbawe 0 eho ena me hwam every na eye ene sedem di kaka ye no Dr. Akwedi atuo eye Rainbow Scientific Herbal and Orthopedic Clinic one openina odano ono so wasua amamu adwuma kakra wode sa yade nyina bi wo Ashoman Estate ena Nungwa Rainbow Scientific Herbal and Orthopedic Clinic na sabre omu ye health screening de boa manfo wo nkurakan krobi o efro agogo nkurakan be nkurakan kofodua na omu guso afiada ena omu ebewie enti doctor ofre no 0243 21 22 71 0243 212 571 ubetimi doctor edi nkomo doctor nene wo bu ebesa no na yenua Kofi Anane ochima krase ni so ha Anane twumba ma wo se me pe program do na Adjei Sikapa me dawase Francis Inkum nana medi wachi da bia frisa wo share eye tete program yi ase me frigomwa ehiem tete program ye ba ye kire wadwene na ye bisa emunsam da wo ye de kire ye de na wo sua firi mu ye nya ne se da bia ba na be kan na ye ja wo da bi ye be se etiefo so mu di akire na yesu hu sa mpa de ye kan mu na musua e de ba ye kire wadwen ade ensem bisa aba na ye chaade ewo tete so e bia tire yi a eya mamrenti utwa bia na ye cha ofugu bia na ye cha okente e bia na ye cha ngomutuma bia no aba baje ahene ma na chachaw bia na ma pokwa e kawa bia ya he da ye e bia otire yi a na ma wakuaba a ya sene utire yi so a wo ba bia na ma ayoa asanka ana ketechua ya mamrenti ni ma adwuma ye ne ye no utire yi so na ba na tire yi a na eye asua framba adwene bi o wa afra mu no wo mra no wanya bi frisa ye konsuo so e ka adwuma utire yi so a na bia ba ya mo akrante frisa hayo e ka adwuma ho yeah
Ozekofi. Nana. We there. Wadaoma. Mami mbube we na yinsu ade bi wo. Okay. Empanyi se bede anko dwabo ase a na enye onkra bede. Se bede nko dwabo ase a na enye onkra bede. We. Nana, amambre kwan so yemfa bede nko ahemfie. Enokre. Bede yemfa nko ahene anim. Bede ba akopɛ ne tibide kɔ ahemfie na ahene anim. Eno ne dua bi efre no adumansa. Ebi fɛn sasramansa, ebi fɛn no onkra. Na de enti a yemfa bede bre bede no enko ahemfie na ahene anim ne sɛ. Wa hu sɛ bede no yenya praye firim. Ai. Ɛna wi praye firim anda ka ne yenwura. Ɛna praye so de pra de ho ntie. Enti sɛ wo de bibi hye bede mu na de kɔ ahene anim a yenim sɛ yemenwe de obuo ma ahemfo. Na kyesa ade no wa ma ho ante. Enti na yemfa bede no enko ahemfie na yemfa nko ahene anim no. Ɛna susumansa na sasramansa dua no. Sɛ ne man ni sɛ ro kan habani so nya enso. Sa dua no epama hombone. Enti sɛ wo de bibi hye mu a empanfo dwene sɛ isan sɛ epama hombone ti ade na wo de ba sɛ hu bi de akyire kura ade na wo de ahye mu de bepam no. Bambo wom. Enti eno nko ani beda yetimi de kɔ ahemfie na de kɔ ahene anim. Enti sɛ ebodwa na ye ka bibi obi sa bio me ka de sɛ adaka mu obi akɔ wia bibi afuomde bi na ye ka na obi a owodi bia wa ahemfie te ase ɔhen ka ne de ho a ense sɛ ye de ade no hyɛ bede brebe de kɔ na mu sɛ ye yitu apampan na bi kenten bi hu na ye de kɔ no mo. Enti panyi sɛ bede ankodwa abo ase na enye onkra wadumansa na sadamansa bede. Mo apiafo na me kai mo sa dwumadie yi. Yɛde nyina gukukum YouTube no yɛ Despite Media na Adjei Sikapa Root Culture Foundation ɔkyerɛ yɛ kwa akɔpiem ɛwɔ fante kwa mankasi baabi a fantefo di kai ɛbɛsoɛyɛ wɔn nananom funu a adi bɛɛ sɛ 200-400 years a wɔn de bɛbɛhyɛ hɔ ɛbuba bi a fantefo no kɔhyehyɛ mu yɛde nyina ɛba abɛto Sikapa Root Culture Foundation YouTube hɔ na Adjei Sikapa ye juma ye die no ye sako fire mamre ba bia bibia ahye bia no na ye san e de abramo na ye da ochema krase ni ene Dr. Kwendi etuase pa bede na wo ka no so kwa asantemamu so a eno so wa abakwasem bia ye di bube krobi di adumasa no wo oboase kwanso na eben eye dominance oboase kwanso furu enche na akwa anwan kwanta anase ofuase kokoben ohene bi trase na efra no nana kan adumasa kan okosa na okonya sika akọ tete no kosa na anya bibia wo mfa se de ekan efa akode ya nyankopon ma yekun no wo de komo ohene na sika akọ no so nim so de ba hwa na amanfo agya na obi abekunu kwanso enti bede na yemfa nkwa ahemfie ayekiri no ena obo obi no de sika akọ no gum de ko wura ahemfie no e de echi ni jedua frize ne enim de ewo mu edibra ye be kuno no sana no madaroma enye bibia ye kwa osa no nya sika akọ na mafa mafie a enye na me de ba so hwe obi baje na bede de obi anim se de wo mu no ho hia enti bisra mo nsa no bede mu na mo hwe de wo mu ansa na de mba ye bia maye ye sa ne sika akọ wo mu na mperifo se ei ye se bede nkwa ahemfie a na nya adumasa kan beda na o de bede no de wo mu no e ya de pa. Yeah, mumu ba kese mako na afei Mickey the triple darling I crado Dr. Akwedi Etuo ene menua Osei Kofi ochema krase ni yo na wode na naje wode besra wa amesa waka ewura mienu ho asem na sa meye doctor na mitumi eye nroba ewiasa edwama nsansoma obi anum bie no sa abe se wuyi praye firi mu a eni sa soso mansa no ye kambom de haba ba ka ho de hypertension duro eye tatahwe angasa eti chese no kura na waka se wuyi praye firi mu a eye ewura no me taburu so de enya wura se me yi praye firi mu a me hohoro ho hata soso mansa ka ho aka ahaba ba ko me ka wie pema wo halum nyina my doctors eti me reserve no eno ne de hypertension duro also etiefo tete no no ye ba da kura sua ahama ho ade ewo program yi so fisa enna nananom de ma yen eno ana sabra na doctor ma ne enko lab na nya hwe ne ye de say ho yade oba awo ka no na ahama bi ka mienu miensa bi si animu de kepe no awo huro wanyoma ye ma bibisa sa kra no ayetro o to te say da akokɔ tu kosua a chenkuruma ni nyina oba rembo ni nyina ni nyina ya ade a esa mo tie tete na wodi tete program ye chi na be sua sa ne mani nyina hu sa ne mani nyina sa ne mani nyina e de afri tete program yi so na ye kɔde amoma mini kai enchia ye Dr. Amwa wo Kolebu Teaching Hospital GU unit Godfred Amwa
G unit now and afe Sagode multimedia Accra Newtown afe Dr. Jeremiah Ankoma Lamte Charles Mahama dental assistant ne Seraphine Achu dental assistant munyina mo Adabraka polyclinic dental unit eho na King David semincha moma no nanse ne sen ha no pa nanso mo aboa no ai afe Empress Gina Salon Accra Newtown Roman Junction opposite Jehovah Witness for Kingdom Hall. Yenyina ye church building. Jehovah for the near Kingdom Hall. Best natural style. Udruwa obema nwa ye fe ama hofento aso wenyebi. Na eba ye bu ya no. Dr. Akwedi atuo ebu aduanan nwotwe. Achimtwa piase de hye. Wo de 48 na abramu. Afe osekofia na ne ochima kurase ni asamanka se de hye. Ono so the 48 aduanan nwotwe na abramu omunya bena duokru nsia na so ebenemu odu papa akuru bia karinkari buo enya wotra bo freso de dufocheso di bo fra oto afo ona afo na anu akwada aketoa wansua mamre nsua kasa nsua benti ya ma akwase bebu be wotra radio so ma so a sabe we dem sramika o ankwanche bintu kase entu hu ba akofo na abusa bei akwada twa nkontomo akese mane ye yo no anka asem kese otom ana wano so a ya utimi de sha mai ya fan kansam kese na Adjei Sikapa nie ana Akwedi atuo doctor ani ose kofia na ne ochima kurase ni mama matete ya dodo sabre miki da triple darling eba Kevin bomodi ye opele photo baba kakrakaro no woso wakwabra netenten Lago Fasi Junior ada fe Hayford de mama ni jiro se odo amamre fi so pefufuo so ye ni adiem sala le kontompo Dadija aya producer general Evangelist King David eba na yo oya de papa eba na yo eyo na eba kama samua mekaupi afa Peter Square ena ma mo hwe ye streaming live e wo Facebook Achu Agbo chief technician Nana Adjei afa enkwatia na ejare wombo mode papa demo me yesrem adame me ndebe na wotwe mom yenkogya ye ne yenkogya ma me afia kwadu kwan okontie na me nda we ya mom yenko orenchemam asinkuhia eho na adura ahonidie afeche bibia hotesa abrochire eya orencheman hene ahuna bobrim praje nsam wo sine hema roda hona so ba tani mu na kro na jija enti ahuna bobrim praje nsam ne nananom nyansa mu no wo mayi obaku se omra bedi hema ewo orenchimam na adwoada ye nyina enko chebi abonten dom hene ohine ba mafo oforiata obeswai se chebi abonten dom hene na Adjei Sikapa ni ebadoya sabre miki da triple darling bread na aso no ewia sibu dosu ya ma hene po na esrawa bomode ane ko Sikapa Root Culture Foundation YouTube ho ko like ko comment na ko share na be hu na Adjei Sikapa research ehwehwemu ne ma bia de ba ade ba bia ne ma bi hye na anu na yesi obi so na machi okojina baby say apana media mi fra ade ba bia yeko fa bibia ba okira yeko eye kwamankase won fantima mo nyina ya aborafo ensase kwamankase na ankasa eye akaman a eka ase akaman enka ase ho de di ka kwachire pa ya sie na nanom enankasa wom eye fantima bobor fantima apokade ansa ne yebebe chichire pokasie bankasie ewo bankasiem eni mankasim yakoko sua ya kan nyese bia ya magic
efiri soro na eba da bi yesua mama yehunu na Adjei Sikapa ni na mama esum de me ye kristoni aye kramoni enti me ye Christian and Islam enti wo me abetumi afra me say the believer of Christian Islam Salamu alaikum. Waka me pia, eni ya da